so ma me aka wanim awa abontene na so so akira wa dwena kira no ntire se ne kwan ano na so ni yasem na baka e wo se meka ne firi ho akura ni mimini kire die ntia wo pese wo ne frem pon butu anamo ehwe mu aho brasie wadibuo wa ho fama na ye mefe na me yere yonko ne wono na ya akwa ese no mo takra se ana tubo na so me hwe me yere esu ne ban a ne yonko no su ban tisa me nka mama no nsi na me yere asoso enya tia wo tia me okase banim se de wo pe ni nyina me hu se wo ye bi ti be fra wo nwumire ya me de tu ani me se me srew wona ne nkasa me nim se fa kwa waduru no ena ba bia waduru na tifie duru no enye obi ne betu no fodie na so to da na abɔ no a ababra ne ho ase kakra ay ko wiesa ekure mu nipa kura emume esa na mama tete wa hwa na kofa odija ya yede e de aba na so banyamate na ho adui nya fe na me begyae enti me srawo wona ne nkasa onfa ni di ese mame ebuo mame no kure ene wodo wonni mame ye me wewe no no e pa chowa kamate ebi chwa akura mi hu ni nipa ban a woye ni nipa ban a woye enke ese kire mo yonko na mi cho ni suban ebi chwa ni ma woye e basa akura mi egu manim ase ura me de mesrew fa cheme me ni di nkomoda bia na mekoso a ne na sa akasa se de be ya obese sa ni suban adawuma me ne be kasa wai mate emo menye ntem mame bakasa enye me ne be ka oi ibe to mani ose ibe to mani oh ona dai kose me we de me fa oduku ya no yi edi beba Eko. Ankoi. Yani ya woso. Se de say. Ko se we de me bo bi hia nkwanhia. Eko. Beba. Pruanu na me. Say. Enyu ju say ya o. Pensensa me ko wuram. Kusie to mani. Hey. Ado bia. Ado. Hey, ado bia. Yay! Ado tu amrata. With the gotia me ato kan yi yo. Hey! Amrata atu. Yeah. Meti wutu. Wadinin tonto no. Wa tati animu. Wani pinamai. No anu ka wanu tonto bia ti animu. No amu tanwa. Hey! Atoto tana wotie. Pani mu a wonni mu di wokurum ha. Esa wa kola bi ye na watena se. Ache na mamre ni amane no. Wo papa ni mu wo de ma tatatatare. Dan che wo kwan ho me bo a. Oh, je wa ho me. Anya e do mo tele bu se nwa wo kwan ho. Me na me tate wo. Me ti me tate ya te. Me na me tate wo. Wo de wo se menka. Dabi. Me modi. Enso abeka. Mate. Nti wo nim ta me yompo pa no. Nti te wo tedi wo wonu tutu me hwe na nim tete no hu ta na hu no. Nti wanwe ye na ta wati atemi ye pe wote. Odi na ni bebuta me ana ma betati. Mate me ga se wa. Na de me nim de meye. Why? Me da se pa. Atina bi me hu atambo pra na matimi ababo amane. Ye be gu bia be ka kire me. Be bi obegire bia, wo be hu ni bia. Tumi ka be ka kire me nim de meye. Why? Mento mi numa tata pa. Titele mame. Mate. Me da se. Mate. Para me. Madama me de sika bitu emparity wo ma so ana fo me na me de kutua ka bi Na me wadi aso da bizam sa no sika bi ato emparity wo me de kutua ka kora me hwa mi hu na me buza se wadama so afa atu ya akire na me mfa da bia peska wo fia sa da bia peska wo fia se ese de na me ka cho me yakronfo ho obu mo se me yakronfo me bo a me no tifia ma fo ska da bia peska sa wo ho pepenti ye bi se ska me ye bi no wasi ska yira ya de sa na de ko me bo a na wo fa mfremfrem ade bi wo fa ma di ana
Rest na me no busa me sa no. Umwade. Onum ka se tai. Hwa wa wo yonko praman. Ah, Why then? obayi ni mu de. Na ni mu te. Na ni mu ka se de. Obra no ho ase. Obuade hwere ne sua no. Wona wo yonko no hwere ne sua no. Say your kind. Ya ka de. Oh, you can mani ani. Ana se ya ka de. Na me nim se wakoto de wutimi nye. Se wo yeko shini da braba ni pa o. Wo ye sansani wo. Se nya konwa so nya wo ya. Kama ka se wonni suban. Nko no wa de matama wie. Sansani mini suban no ho ani waka ni nyina wie mfa nkunya so se me blabla so se de obume. Umume. Tell se hwa yonko ne sua no. Nti de kan kama menti. Ya se sei. Asa me hu so de chempranya ne ma ti da. Sa wo mprane praman. Na me mprane praman akora nka mepe. Se me mprane praman ya. Oba wo bu ade bre no ho asese nka mepe. Se me mprane praman ya enka mepe. Wo bu amprano no. Ya de wa kire. Enti na wo di praman na betwa me mpoa no. Omprano no. Wo da kwa makasa kwa hwentate a na sua no na nipa da sane kasa kwa aboa na sua na. Ya se wagimi aboro so. Enti na me se wa wo yonku praman na kwa ni sua no no. Enti se wo mpa no dia mama me de wo batoto ntate a. Kasa me praman. Me mpre praman. Sa. Ai. Ene me no mi anu fia. Dia na besi. Efia. Dia na besi. Se me se me wa adu kura dia na besi. Na wo fia wale duwo me. Ana me se dia na nke besi. Me chi mo amani so. Me metuei petampe. Ya pa afase anti amo amada. Etia biem. Ya pa etipa ya akoto mada. Me dame bom. Kwata wo da wo mu ni. Ye party ba ya. Ene wuti benya ya wo ya. Omua de. Se wuti ya wo na be ya wo ya me ka kire wo. Omua de. Suade firi wo yonko no. E na meka. E fa nkofa so wompra. Akoto ti prama wo teme. Ne. Prama na mo wo teme akoto. Se wompra no. Ei. Se wonni suba na otia no mo. Wo pani. Ei. Wa ya ne awie kata so panyi huru kata so. Je se nyakuja so ni a wo ya ho. Ka se ba na me ka che ofia no. Eno na me mpesa obeka no. Wo fun. Ye fo se wa wo. Pani wa wo mu ni ho. O so chiche mpra basa. Ma nkola nya ne tu wo mfo. Wo pani mu na wo ti fia. Wo tu nkola afo no. Wo na wo chempna. Ebe sum da na gu. Mi no mi anu. Sum ko be so. Ade, dala ni mo obidibia. Obidibia. Dala ni mo obidibia. Hey, hello. Wait. Hey, Libra. Aja sa be. Libra. Eh? Da wo. You me sumi bra. Bebe na uso. Hey, na se so family. Na bra man e be yi me. Da na uso ne su ofa o. Mi tem su ka bu ne so no. Family ko. Bra man e be yi o. Su ka sie bi na de me ko. De tell say usu nda ye ne su ofa o. Na obi ba be yi wa enye kwa. Enso me pese me de ma dwene be di akire. Kono ko pe ba bi da. Na oduma nkoma do me ya. Me mfa akire na mewe. Why? Mate. Dio. Ko. So da fe na atiatia ma fe di wa hu se wo wura. Mama ma sa nwo wan tu nsu ni. Aten woni pa bon fo sa. Ebe be ni. Wo ya man bofo. What? Aho, me bo. Anti e dia boni be ba ni timi ba utirim. Awa wo yonko a wo ne ko na kara na. Utiri bon tan ya. Ah? Na we say we ase we da okwa. Ah? Krobi twa so. Na kwa so ano. What's that double wo de? Oh, where wo de du ha. Na sembintia. Ane sema na nanum ne me aka. Wo kunu ko fi adana se. Ko to janim na dana se. O de me ye. Na nye wo kuna. Ase sabri. Ase bra wadama. Ah, wadama. Debi na maintain me biase. Eti wo de bone ta na de. Ade na nipa ye je wo wiase. Waso a men. Me kunu ko boni tenua. Ala o hia bisua na se. Ade na abenya. Ah, wo 27. Wo dodo kwa ya na yo se. Tesa wa prim wakoma. Ana taw. Okukuno. Ase bra wadama. Se de panyi mu ka se dua bata eboa ni twa yitwa na. Se do do ani ato me mesra wadama nna na no nkasa. Ne mu ade bi ya yenye. Ne pona ma ade ho nsai. No no sunya le fa ho ndi. No firi mu fi. Ne wo ba se aduafo ni bi mu a ese wono. Ah.
nananom hyira wate that's eburu omenye okese that's eburu wo se udi wansra wo abufu a wo kuro na abre no nokure la ka anye sa ka wo ka bete pawo de wo mu nie nananom de wani tua nokure ese ya yetimi ye nokure nanso ansa na no na me bidi akire pia ye nananom se ne se anfa nhyɛ na koma ne nyitire mu sɛ ne yɔnko no agye tom sɛ wɔde biribi akyɛde a yɛbɛtumi ne nananom wakasa na yɛafrɛ ahohom atwa yɛ ho ahyia yɛada ama no anyɛ saa deɛ a anyɛ ntomu deɛ a ɛne ɛnɛ noa no na ɛnyɛ obi ne koma ntwi na mewura wada ama wo sɛ ne yɔnko no nso gye tom a ada ama wei de ma no sɛ sumuna so ɔno a na ɛmfa ne sika nyɛ mu ade anaa me mpanyin sɛ deɛ ɔyɛ bɔne no ɔno no akokɔ ne ɛbi dase mewura mewura ne yɛbɛsrɛ kwae na yɛto ho anama wokɔ sɛ deɛ adere waka wi wɔ sɛ wo yɔnko no agya ama ne ka nyɛ no ane ɛkɔpa ne kyɛw wo sɛ kɔpa kyɛw wɔ deɛ ho sɛ duom duom ɛmpa kyɛw duom wode tra ha pa kyɛw na ɔku mebɛgyam n'ani so Mira, asɛmɛ a mesrɛ wo yɛkɔgya mana mekɔpa pramakyɛ wo a mesrɛ wo mamɛne aduane no ɛnya me mesrɛ wo ɛyɛ ana wohu me gyimifoɔ anaa wohu me sɛ sɛ bi ɛkura mu hara mete no yɛti bɔnkɔ so a mennim nyansa ana asɛm biaa ne wɔ me ne wo ka a wotie me sɛ kunu asɛm biaa ne wɔ me ne wo ka a wotie me sɛ mɛɛbɛɛma wɔba a wo ne bɛɛma teɛ sɛ bi anyɛ hwee koraa no wowɔ ba wonni ba wo nuanom bi wɔ ma enti baako mɛbɔdua mmienu mɛbɔdua ɛmmoa ɛyɛ saa ɛmmoa ɛbere biaa no de wɔwie ne ba fie ɛde ne sutie ba fie berekyie bɔ ɛnɛ ɔno ato a woti ne suo yi da biaa ma anyɛ ne yie na wasu na wapa akyɛw na yɛdi w'akyi ɔdɔ nti na mada ne gyimifoɔ ma anyɛ ne yie na medi w'akyi ɔdɔ nti o ɔyɛ ɔyere ɔna ɔdɔ w'akyie gyama ne nka na medi w'akyi wode ka no koro wo sɛ si a me ne wotie yi sɛ me ne wo bɔ anaa koraa kɔ ɔyɔnko no kɔpa kyɛw na yɛdaa dua no wogyiri sɛ wohyia no bɛtumi akyea no bɛka kyɛw sɛ ada yɛ a waso yi deɛ yɛdua bɔka kyɛ sɛ bɛkumi amadua biaa ɛnyɛ ɔma akɔmfoɔ na yɛtu mu a ɔnsɛ sɛ wotu a woti ne so wawu na ate wɔ yi o wabɔdua no ɔma akɔmfoɔ aka no wopa akɔbɔ wa mana wawu no no ayɛ sɛ wawu ɔhoho mu dadaada nisuo na anya mu wobɛwu anadwe mate mame mfeɛ mmienu nwene ho sɛ ka me sɛ menkɔyɛ ɔpapa akɔgya wo ɛnɛna wawu dada nyɛ sɛ wobɛwu a wawu hwɛ ɔti wa sɛ ano wawu no no sɛ mewɔ kuna mu meyerɛ wo wabɔdua ɛnyɛ no kurom ha woyɛ nwɔre na wofiri mu fi no abɛbɔ dua bi ma baata a wɔbɔ dua mehu so nnipa bi da woafa no ho na ate wɔ no yɛna mɛtɔ da mennu me ho pasaa mennu me ho tataata sɛ deɛ koraa ne kanya ma mewale o ɛdeɛ ya bonsam de menyana kura akɔ kabɔna maneɛ bafo wede wɔda woroma mekuta okunya tuntum mu kɔpem sɛ ɛyɛ me meyere adutwum a afɔ deɛ wayɛ no sɛ woanwura wamfoɔ anim nyama a magye me a anhwɛ a mɛkuta hwerɛhwerɛ wɔ kuro yi mu kɔpem sɛ adutwum a atu anammɔ bi a ama nsidie ne duabɔ akɔpiem kuro yi mu ɛno ne sɛ na ame lase bene menim gya koro de kɔsi so ama na amene ɛne sɛ ɔne ɔno a no yɔnko penaman na baafo asɛm yi koraa no ɛni nyinasoɔ ɛyɛ te ka kyerɛ na sɛ meyere bɛhwehwɛ mu ahunu sɛ ɛnokorɛ sɛ ɛnyɛ nokorɛ no ɛno akɔ akɔsua aduabɔ sɛ sɛ wɔno no asɛbrɛ sɛ woamam a meyɛ ampɛ nipa mu asi berɛ a animguaseɛ bɛbɛkura mu bebrebe ɔpataw wo yere dutumuwa ne ne yɔnko asɛm bɛnko a na aba ama ɔmati watumi abɔdua na sɛbi sɛdeɛ duabɔ ɛsi yɛ nkɔɔfo a ne sɛnti mari aboa gu so sɛ mempɛ duabɔ ɛwɔ kuro yi mu yi wɔnte ne nyinaa wonim na sɛbi oware ɔba a wɔmu wa sɛ woani adanseɛ wɔ ahemfie a wokɔtua mpata wɔ ahemfie akoto sɛbi sɛdeɛ asi akɔba yi wobɔ me kotodwem asɛm wei nya asɛm a yɛdidi agorɔ sɛ ka metente so kɔkɔɔ paa kyerɛ wo yere no nokorɛ nanso wo nti dua batabo a
ni twa na ɛno nti na ama sese no abombo sese na mo ben watu ase be nam dia beda wi sese na pesa me ba fo se ogina ne yapata pena mai e pa me cho ne da ne dua ne firi ho ɛne sabe wankasa tisim na ni mani mu ya no mo nyina amra ye peni no yagu bere ati abra abekwa ne yahwe ne sankrai ase be adotumwa dia waye be dia me hu sani da ho na wo dia ye sanse sabe oba woton ta onto atuduro wonim de wote kurai mu wonim amambe ni mama ne ye wo de wani abo ho safo hen na de ope bia wo ye yetufu kokwam no antia yetufu badwam plaman de akoi nyina no yekeke fun panisi na kama dampa menim se asemu yi ohu san enti na ama hu sunsanso ekọ adutumu an so otimu fita de asemu ya beduru manimu die na mesrese obehwe na wasesan wadwen agya bibia mu na yetimi anya kwan na yahwe ya dani bia na firi ho na wanya na moto na sundua ba enu anti na me ne matran konya ya tena sese ya to nsa fere mo se mo mra ni yehwe ni mpeni no yegubere na tumbi from dase therefore da woma wada mama mi kwana makasa kakra akwa kaza therefore de mo kan na ye no kre therefore me no twu edi agro me ni di fita tuntum ba ko kre ni ananko wada woma bibi kra sia ikatwu wanko musa me nanka mi ntwa ne nturompo nim na me anakura so anyo so obi kura ka me wasa ba twa wa ana sai wa fa mechi aye ne emenye ana sanka ya ade nanka ade kro no me ye ya nanka twa wa ko kum ye fi asase so so na ne mu nim se metiri mu fita ti maka mate ni asem bi aka ana mada wo ma ni boni bi etia no ho adwen bi ani mitim ana mitim mu fita ntim mama kwan dem basa we bi am betimi aye mada wo ma azuzu o ka se kanie mu no ukonkoto dwane no adase unsa gubo sa achechede o kire ho wa so ayo kono ni adwen boni bi etia nana media ile msusu ni se eye twumwa ompata yonku twumwa de hana zanaka o yira sam na meka no ayo sense o yonku ni so ayo oboni mpo anka ye nya ni saa na sa so wo kan da sebra kanada empanyisi e kama furu ko wie dampan e ka wo ka ba wo mpata no mpata ni nyina no e dwampa otua dua wanse na abeka anu na meka na ho na bebo sa aka no ania esito wa adwa na de na wa usuni se gitumi ana wa asema sie no ye pa sumbi akura wo so de ache oba yi so de ache o so mpata sam cha ye pata o de dwa to asiso asibra sam ya aka no o se mpa o so mpata no plaman edam de dua yensi so yo wo kan sen ana wada wo ma se me je mpata na chese mu bibiti ama yo me yonku ana me nye mpata bia me ti mu fita na de cheno la se ble wedi aseda beda wase ya bebe o so beda ase kwa dase isan ko tini ko fasa fufuro bia man san ko bodua abobonua wo hini yire wo bodua ase be nti wada wo ma adifefa wa ya mama ne abeka nyina ya aseda na me sensere obi ma ni die kwan so no ko odim o ma konfo ni aba da na bibi efso afiro oye na plaman wa ya de ma ne ho adwiri me sanse meti ho nyina no na menim se nka wo beka se wo beje mpata na no kire se duabo no unyem so watimi afiri wo yam no tirim wadwen mu se ifiri wakoma mu na wo de onyene mpata de a ne kire se no kore se wo je bibia manaka na no nshira wate na no mpajawo na no finchi de bia so mo de dom wo ne de wa akoma so bia o mo nyama mo shira kose ya
me yere pa na Kenya mpata we kokofo nyina nko bagibi bagia adwene that's bre me dase yeah one aseda bebe me dase also what one see dase what one na se da wo kotokoto asade wo ye ti wani me dase che unu ya no hey mame sana wotie enti bebrebe nyina anu anie obachwa ya ase mame wa anya ade na de ofota krese wo sanka wona ne yakwa na so wona ne twema nso mpo no wona ne twema nso wona ne nyaka epe na sew eni eno me pa cho se monya masema munkoka masem na munyi me ne frempo nsi nkyai ne sirawo ana obane kan ase wada horoma one frempon ma me ne wo man so a ono ne frempon ne de mu ni asem ne mu bi mu ni hufo mu betimi atwe mo man so na so se mu ye nyansafo na mu besiesie ama asum bi aba sanse mu pro mu mpro asu bi ba mu be hia na chiara mo no so hia wa chia mu ntwe mu mienu nsi nchen ana bibi o ha me vaka ho eno anu aka ose eno anu maka no chiaba Makutu wada na me flewa aye wo ba Frima tetu waba me ha ba Frima tetu aba me ha ne kwa so atumanim se aye praman the bathroom pom one ne mienu etu anamon a ompese dan ya wade ne kure santo ntawantawa da o maame ene praman temti no ama o maame asori a enya asem ketwa yo chese wo makola ne ninka fie ho so anka so papa ose ne maame pia da se beto so wo yere atan akola ne fa ahodie so no kwa so anu akola nso sebe asem no ntumi nka nti wasoa o de aba me ha so de betuma ni menhwe amenfrem na memma yi ento yi yo anunti ene mafrem mo sebe se nkwala me nu etu anamon a na se ya wale anamon de a na se awofo mo solitia baby na mo se no emu mo se mo de mo ni mo nyam eta achiri ukure anunti na mo de afrem se be se mo ni nua gobre da se bebe da se bebrebe na mefa pina mayefu mati asimafu sanse ne ntuma yefra ni na afade ese pra yi ba ko anibu ukaboma emu tinkan kabomu de ka hu hia akura yi kofa asemi ba yi maboni bia firi se afo yefiri ha mikodru fi ameme yere ikunu na tuwi osigila na koma nto ne yemu a onyama ne nkai etimi kura de me ni akura na kasa firima ne minimisi wa jama naka nanso ohwese de yakɔ no a otimi se wa mpe ba bia edua bia mfani bia nchiri mu a aboa ne tia obedwane akoto na mami musa wo yere adan ye de ne ha no da se bra wada ma ade pa sabe ki ya di afefa ka hwan ana fa obofo kane wana fa obofo kane aka chiche dia na fa obofo kane sabe asema ba yi wona na edifo ne kwa so nso yonko mfiri na koma mu dia bibia ma ne kai akai bi wura ka woni ni pese sa wo ben no na ne mienu no masundua buam no no a na fe wasole na wo mum wasole etia wo gede yen da se bra se wo gede die nti na ama nkura ne mienu nware esanse asemi ba yi wo yanko wodi bim una akoba odua wo kodi awu di ni da se bra he obi onum kotodwabu wo nwale bi da eye ana da ho no eye ni no de agufom wodi gufom pe wo beja ama naka ade achoba ye foforo kasa me kura me nim de ha me nana anka da woro ma me pa achew kan se me ni wodi ache me de senka me ja bibia ma naka na me sena akoma bi e wo me so se basa na me nya de me ye wi ya me ho ntome nana kura me nim se firi wo se ye bonsamu nana so retina kunyanso ye bodi shamra enye ene ye bodi nsu tumre gu enye zio efiri na ekọ ya matrasem wesu me pese wo asem besi anfia bi zio okasa o wukun na me de mani ato no zio sanse dua batabo ani twetwa na da se bra yimi firi ho zio so wasem ba mani bi wa ya me tinta su kokwa kire mo se wiase se bia bo bi de ja kwa yinya ne kwa ne kwa so ano se bi ufi fu ani hu nsama we de ne nafa ne kwa so ano wo ye duebo no kure wo ya je ho me no atodo no kure wate no kure de me wa me kan no praman wo bi kan adefo me ni hweka pia okra we wo he ane na ohene ye wo na be ato wani mu no matimi ni na yesempa matimi bra hwe
na tu na sisu na tu yerefo Ate. nya me kasati Ate. sabe be ya o me bi nsibi Pia mi. sanse wo hu enya sa wo hu ni Di tu achi na na kwa. tinta ko kwa che no Lura mate abra. that's you